Hallelujah. Yedi aseda ye yen kamfon tuntum pejana de modoman kuma safora de nano pay. The waji en free wo amanie kodada ni enim goasie mu no. De wo mu yen fono ama yenim anwu ase nano pay no. Aseda ni ye yen kamfon tuntum pejana de mano ene ano pay. Seka tamfon kwanka ye nimegu asananka ye de ba asasane na mfom na chese in fact de odoman kwa nyankopon aka afa ye ho no amemu o Kristo ni de ensohe beba nenso se ensohe ne ba won sohe na wo betimi agina mu no eno na kire se watimi qualify into your next level in the body of Christ. And so anybody would triumphant through the problems, through the situation. Just a one wedding kunim. Enti Christopher so bebremu, atiti bebremu no fire. Nansu ninyi nemu no oginaye. No hwen kunim di abotre na eda hode ma no. And I no pay minimum money bia wonemu so we bia wonemu atiti bia wonemu. But I came to encourage you this very morning. Says who kura wo gidie mu ye no agi Kristo adi a me gidie ye so no asefo rade a wo sesa hyebere no obesesa on hyebere. Yem fanchi akase enkoma wo bia wa wutie Katakyie live worship down the day nyina no what the super glue so wo fidie no. Asa for radin show no wonya okase pa me ma me si kone o kwada su jom mama si kone si kone kwada su jom nyame nhia mama me pa no anya ne kase onu neat ni je yo so ye neat na ye very neat onu no timi ye neat ma fe neat no obewie no na ase de different broche na abra wo no ma si kwane kwada su fonyina tana su fonyina su ya chiachia munyina bebi obi tie mi firi bia na ya chiachia munyina na no pai nyame nya okase nyame nkoso anya okase kosisi obeya okase pa aferi community canteen ejapata su fonyina big joe phones and accessories
Kings Metal and Fabrication West. Say no Kingsley Carpenter for no more Kingsley in Channel Richmond ye free ye beko omo ho. Omo no omo ya je ni o ma bia boso dodo. Ye mpene sa mo. Katakyie live worship. Joma Saving International School nano pay fra Brawai. Ye fire more friendly free crash the kosi primary ye school no ya to wala fa ho ye the gate ya to ho nti wa bofra no nya best school very safe ni safe no kra no osa ye no kra ye sa the CCTV cameras abo school mu nyina chese in fact say the boni bi koso in case say nyame so masa so ma bibi koso no say mo pe evidence bia no ye ko CCTV camera no ma bon say bo hopa na chese no so anam so ama bibia akotote enti ene se wutie me wo ya nkra adwuma wo ya ban adwuma bia wo ye bia na wa bofra no pe school papa pande na kwano de me ba cho no ani Joma Saving International School admission is still in progress ye guso aye fam mofra no ntibra enebe ISIS Junction wo free aferi na wo kwa ye wo nifa so wo free nebe hin so na wo ba aferi so ye wo benkum so enti wo pe baby a wabofra no behu nimdie pa dia me pacho eno ani Joma Saving International School na no pay enti anope bra na ni Joma se fo medi juma enye school bia na ye sori ayede ye bako enye school bia na wo sori e wo sa wo do bako na wo de no kwa kotum wo pe school papa dia me pacho eno ani Joma Saving International School ena no pay Free Jomas for 0245081871 0245081871 Big Joe phones and accessories and no kodru ebuakwa ye bie muse gu ha ebuakwa fo no ma bie muse gu ha Big Joe si debi eno no Richmond kodru Big Joe ho hwe Big Joe sounds Big Joe no otimi ye iPhone na ma chese iPhone no de wi enti iPhone no ha me pa cha iPhone no chese wan ka se wu husu ye iPhone no mouthpiece na sai wu pe iPhone ho ni o ma bia dia na no pay me kan fu Big Joe phones and accessories na dia ma na no pay Boko Total Filling Station 1 year war enti wo phone no so ye Samsung Infinix Tecno Oppo Nokia Google Pixel phone type baby onu Big Joe no wabofun mu PhD me friend phone professor enti na no pe baby awu bia wo phone tete on fan konkwanche baby me enko se phone ne ma na wo wie so wasa tixika kese akwakoto phone from me patch debi fabre Big Joe ho Boko Total Filling Station and your number near 0245-794-556 0245-794-556 Master Latif Motors and Spare Parts Master Latif Motors and Spare Parts ne pragia no mesi enko alabase ekwa koto pragia unko swame ho unko yaswanse wo so kwa koto pragia enko baby me pragia de eno ane Master Latif Motors and Spare Parts ye ton pragia ma oni ese repair pragia ne de ma enti pragia no de aye bia no Master Latif betimi repair de ma omu timi ye pragia na pragia 2019 wudi sea road so as 26 enti wo tie mi na wo pe pragia to se no adwuma bia wo ye na nhyeda nkoyi wo pese wo de pragia business so ka ho na chese no so nam so timi bua wo pa dia me pa cho nkokuro mu nkoto pragia na wo ba so ya sa ginagina wo kwam hwe ya wo medu fie no na chese wo aboka wan hwe ya wo medu fie na se wo aboka susuru ya ji wusi hunsi kenyina ma se kura wo ya aboka ko be 60,000 Ghana cedis debi ebu akona kisa ne wo ebu akona kisa wa enka ne wa yosi filling station no ye oni nifa so wo pe ya sabe bie ya branch ba ko nka komu ya washing bay ni nchen wona be Master Latif Motors and Spare Parts ubeduru no utimi se na se pragia ni asehye ye ni washing bay ni na ben me pa cho wo ko wani mu a uduru nka komu wona pragia no ye tu omuton pragia ni tu na wo ho me pa cho nya ba bia store ba ku bi ni won me se ye ba bia ye filling stay washing bay no Master Latif ni washing bay for no na ben pe I don't pay for Master Latif why
Now so kwaje o pra again be 05422 45865 05422 45865. Kings Metal and Fabrication was an ano pesebra. If you run for no pegate, the two fear no dia me patron one Kings Metal and Fabrication works. A di biara who pe bia fan that dia ho de. Yen so son that dia pa de. Kingsley on otimi so that dia ni be so many years and so ntimi papa. Untimi bubu that dia ni mu. Obi ko bo container. Ubon say on kono na je akronfo atwitwa container no ho. Na je se de oye container no anye ni ye. Enu ntina akronfo atimi atwitwa ho no. Eti anope Kingsley si uye fiura na se wo akwaje contract bi na fan na de si yenso so ho nda de pa dia yeso so balustrade na je si yeso so aluminium kasia ni bi no pa omo ye factory na je se mode dadie kata ayi ni so ansa na mo de chance da na be boss ho no mo pese yeso so nda de ni ma Kingsley ye ni nyina bi ye wo containers wo burglar proof wedding ho ni o manyina brane yenso so ho na de ni ma brane ye nya ufie ni gate ni ma container na wo pese wo bobo no na de ye oboja no anasa wo de bie boutique no Kingsley ye ni nyina bi Kings Metal and Fabrication works. Atwema memu ya ye benfun farms wo tra shelf filling station wo ba woni mu no me pa so wo ba woni ma wo de bra wo ba na wo behu se carpenter ni bi wo nchen ho carpenter ni nchen ho and I be Kings Metal and Fabrication works. And now no carpenter for no say unya widru wa no mu peja o mu nsa no mu tete me na mo carpenter for we ye free ya ye be ko. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. The Nyankopon aye na edos na bro adwe na ntiase so. Eti for Kingsley 055 9912862 055 9912862 na no pay. Ejapata. I don't pay if you run for no, and I'm with Miss ye. It is a wood team now, ye feel and now petas papa, dear two fear much as a fear now, ye come pandia, make come for Japata house in a dear amount. The doctor Imanola Semens, Japata house, no, hey, you corners as a manager, glad to so how bones on walk, ye order, Nessa, who was what they click, or Bobo Mounds, no, who owns over a few so Kofana in the coffee. Or no him 1,000 ton rough manager Gladys or bet 1,000 amounts this year 1,000 was a tons one was a ton papa na the amount the whole Ashanti region and the whole Ghana the main distributor the Twyford any Francia products in it is a basin with cabinet 40 by 40 rustic and polish 60 by 60 rustic and polish water so be basin with cabinet you will be and to Facebook Katakyie live YouTube katakyiefm TV brane be hwe ye showroom no the whole of Ashanti region ye ne kuta showroom kese pa Ejapata house utie me na se wo pese wo be hwe woni so ade a Aferi community hospital ne nchen pan ye wo akakra mo do Aferi community hospital no ye won sani fa so frebu akwa na eba ufrin kawe so ye won sabenkum so Ejena no page apata so bra why na no mu medjuma number ne 0245967229 fata so huni ma pa de wakwaje contract bi wo fie na anase wakwaje contract bi na se wo peta se pa de dijuma pa wo fie ho de na se aye kama pa de eno ne ejapata bra ne ma otas ne papa ye otas na kasia ye won ketwa ye wunkuma je ye otas no size bie bi ubenya bi wo ejapata
CK for so electricals e from na no pay we electrician na wo tie me wakwaje contract bi na yes contract no ya foforo wu electrical appliance and as electrical ho ne o ma bi a wo se wokoto no na no pay dia me pacho no ani CK for so electricals. Enti electrician fo na mu tie mi ni nyina e ma mu nko ba bi nkoto woya enchese enye papa afi obekwa koto woya no na fiewura ne beba na ze washa ase wo yusu na appliances no ubeti wo se woya no na hyehyehye na no plug bi akwa bi plug awura ne dem plug no fa no left side no ho ni nyina yetum misi wunua na plug wo koto no he o se mese wan to papa wan ko CK vozu wan koto plug no papa it is a chandeliers, cable, socket, switches, MCBs, water pump generation. Yakofa LED light aba. Your fan light as a Bluetooth net light in Nina wo mubi. It would tell me now so when it is solar home. Now who pesa woody solar bow feel hot. Not as ye doom light a whole light on our cosway jinasodia. CK for suton san you meaning rebi. Yet on stabilizers if just a new BF electrical ho dia me patron ko ba bia enkoto togo dia na te say ye na wo ya ne no wan hwe ya no akwa kwahye ufie eno ani CK for so electrical enti se na on pese obehye ufie dia ene fre CK for so na no pay 0546669686 0546669686 CK for so electrical. Octave Music and Clerical Shop. As of now, mutie me no. Wa we DJ na say ye do who was sport to be a we adwuma ho. Na mo bonyom na mo pay speakers e papa party and one Octave Music and Clerical Shop. Indiano pay me can for Octave Music and Clerical Shop on a day amount na no pay. Your drums or your speakers were home. Octave Music and Clerical Shop from Nano Pay. No be rawa so them na say instruments in Nkoya Richmond no friend na o ma. Eti Richmond no say no dan de nyina no na no oban was United Gospel for mo oni o ma pa o. Me na me se woti kwotenti o mo oni o ma. O mo koto no Octave ho. Enti na wo timi se nioma ni mo de sa no. Uko United Gospel Ministry. Ye wo memu he ya. Me se che say in fact ye nioma ne de. It is also for be who hana se wutie me upe combo na ato upe instruments on your ma upe drumsticks na ato upe speakers keyboard stand na upe di ato dia me pato ye Octave Music and Clerical Shop ye yakofa mapes original mapes na pa na dia ba drums na wutimi boy betimi di be 20 years na drums na nye hwe etu ko United Gospel ho se ya omunyo ma bi omu yisu bia e free FM mic so di kosi bebia ye fa instruments on de ye Octave wo no omokoje no ebu kwa SDA junction akakra mu oduru ejomu ho no e na be Octave Music and Clerical Shop Ubekwa no D4 Justice so wo hopa no hwe nkofo kama and now no pay for Octave for 0265123523 0265123523 0265123523 a Octave Music and Clerical Shop. Vicky Boutique se branano pay brane bejentare ono mama Vicky no wontare biebi wenya occasion bi na opesa okona open tare pa dia open paboy ye kama pa open lazy panto mapa bag original one ni bia me pacho nya de ekofa free Togo no we no mo fo mo ni nyina free UK
Mama Vicky Boutique yeah feri he ya ne no ba na di nhwani mu enti bra ne beje untare why empabo no bra ne beji bi watch ne bra ne beji bi me se wu ye nipa na oti wiase a me pa cha o hye ne wa papa uko occasion bi uko baby na se wo se wo shentare papa unye duru ayese abranti atare yefe unya ne baby a se Vicky Boutique I don't pay from my Vicky 0546-496-453 0546-496-453 Katakyie live worship. Agyei. Katakyie live worship. Agyei. Katakyie live worship. Agyei. Ewurade amaye ngunu amaye nim enwu asede a ene Pastor Andrews Agyei wo fie ha Mesia ne yebebo mpai ka kire obi se ne yebebo mpai Onipa bia o asase we so ontia se you need to register your name in the realms of the spirit. You need to register your name in the realms of the spirit. Enti wan kasa no wudina eda wo so no enye registered wo sunsumu a abrabona wo bo no uhu so obi tie ye wo ni e fra wa mankwa nenso sa mankwa no enye sadin ne da wo hyebere so when the change of identity na odi abasa we so enti ade bia wo ye bia no you are not being recognized. Entubo so obekọ baby so okwa akọ pay adwuma no adwuma na okwa akọ pay no ye mfa ma because udian kasa ide ye wo hyebere din no enye na ade ba asase we so enyoma mu ya dia manipa bi wo mu nte ase but little did they know say enamo mu din so na masa anyoma ni mu ya din dia mo me say the prophet Andrews Agyei wo fie ha edim bia ye dia to so o ma me ana wo papa de to so edimu numi biara na no pe be firi ho there are some people a one kasa no wudin kura no eni the spiritual register asamana make a very deep message na akira ona no pay enti ene ye be pompaye enumi biara eda wudin so a emma wuntimi ne ho wa abrabo mu no ena no pesa no mini be firi ho And so if you read the book of Acts chapter number 19 verse 15 now, okay, can Acts asoma for right 19 verse 15 or say na Paul the minimum no Yesu Christo the minimum na mo so mo ne hwan the seven sons of Siva omu kwaso omu kwako tutu ahomone omu diru wona chese omu ko bompa yesese adimo na bewura branche ni muntunko dimo ne hwe omu sa wose da bi munu minim Yesu Kristo na wo ye Nyankopon ba na wo kuta the authority for to cast demons no onu minim no na momo so kura mo ne hwan Paul minim Paul na mo kura ye fra mo san. Why? Because some of no omudi any the spiritual register mu. Edina eka omo shebre wan na nka wo so omo de ba asase we so no omo bedu asase we so no the identity has changed. And then me see wo nipa bia na wo identity asese biara no Awurade Nyankopon be sesa ne oma.
Numi biara da wudin so. Ye free wo Yesu Kristo de nimo. Edemu numi biara edi unyacha abeya awon to so ebia ka wo ma. Misia no peye tombe free wo Yesu de nimo. Ye free wo Yesu de nimo. The evil spirit answered. He said, Paul I know, Jesus I know. Namoso kra na mo free hifa. Minim Paul, minim Yesu Kristo na mo kra mo no mo de hwan. Mesia ne bobo mpae amanumi biara eda wudin so no afri ho. Numi biara eda wudin so amma wuntimi ne wo abrabo mo no ene ye bobo mpae amasano me na afri ho. Richmond where must of Wendy's Mike Mame. A demon no me biara and I no pay be free. Baby, I will be a person who be paid on sir. No one can say, Radi Yesu. She me bomb in Shambon Pire. Me Juma Mwana me wano. No me be a demi dinswo. No me be a demi dinswo. And then me the Yesu moja pepa. Me the Yesu moja pepa. Come on, bone Shamina Bompire. Masika rapata pataba. Rashika papa palabala. Rande kapala bodo shadaba. Rakapalea brado sharaba arantika papa bione bompa mashila brakado shatika papa arika bo shadika papa edimu nume bia edimunya edimu nume bia edumenya bione bompa fa Yesu moja pepa sedino in the name of Jesus. Rakapala bado shadaba rakapala baso Makapapa, Radabado Sadakadapa, Rekapaya Patusha de Kapadabaya, Rakandele Kabado Shedebrekado Shedebea Papa, Ricado Sharabadaba, Arapakapaya Parasota de Kaba, Rekabado Sharabada, Ipatabadaba, in the name of Jesus. Me mami a wutime ansa na nyankopon timi nhira wo bi no Kristo shedia eda wo so no shed the spiritual register no who said there be said din we ya ye dia to no enye din a eye wo shebredi enu nti no Bible so wo frɛ Abraham no na Abraham ne ye frɛ no Abram. But Abraham was Abraham. Debbie ba me ba be yo ododo anyina eja. Me be yo fathers of nations, and because of that, no yen flow Abraham bi bet ye be flow Abraham. Why? Because there was a curse and intimate ma Abraham any ye. And man Yankopon intimate enhyira no a na sakes no dani din so. Peja unsa. Kase uradi Yesu. Kase uradi Yesu. Numi pia temi dinso. Ena no pay. Mi di Yesu moja pepa. Mi di Yesu moja pepa. Mi di moja ne pepa. Come on, be one bompai. Masila bradoska dabakaba.
Rataya Balabadosha, Azanta Makababa, Aradika Boska Tamakubata, Abranta Yekebetes Kataba, Orepedes Katamakubata, Arepete Papa Bosha Papa, Oskete Malabra Baba, Numi Bieta Udisho, Biawano Bompire Pepper, Biawano Bompire Pepper, Biawano Bompire Pepper, Numi Bieta Udisho, Malandi Kabalaba, Radeka Bayababa, Asente Keteska Makura, Arabakate Bayaba, Oskene Palomba Yaba, Aroskete Makuba Lapayaba, Osila Brakatisco Temakuta, Askenta Mauba, Aletos Katababa, Alebraskata Baba, Lumi Bieda Udiswa, Biawano the Vampire, in the mighty name of Jesus Christ. Nyankopon hwe Abraham no hwe ne yere Sarah ne yefra no Sarai edina sesa enese Richmond sofo ndu su bebo mpaya ma me ba Richmond ne Richmond edin wo ma me wo tie wo obu akwa udi na nye Richmond ye be ye no Richman. What are you talking about? Me see udi no me from Richmond e say wo me from Richmond. Hallelujah. Missy a dear biara yasasa emma nyankopon ni monyam timi nhyina wo so no. Na obi yefro obi ediya ye di en wo so de ma wo ba. Na just wo medi ya. Yefro obi abeberese. Hey, kase wadi Yesu. Edi biara mempe. Edame so. Ene wo Yesu di mo. Yesu moja ne pepa. E wo Yesu di mo. Bia wana bompae. Mashara pakada yaba. Weka do celebre yaba. Makala balabalaba. Urande kebelebele. Urande kabayaba. Maya balabalaba. Maya balabalaba. Balabalaba. Number near 0549. Richmond for phone, mommy. 0549 687 100. Ofra Bodin. Ofra no Bodin. And the prophet and Agyei will be a babon payama. Ofra Bodin. Ye frame assume say. And no me be a day with Din Sua Emma or Breno. I wouldn't know. And the way and no man ye the Sumuja be everywhere. The son says, Muja never pepper and bonny net if I would ye bray dear. And me yet me dear town soon couldn't near but Din Jesus now. And no pay a bubble Din Jesus are 2 Dinjo. And no many as a bonny brebi a day with Din Suma won't team conquering. 0549 687 100 0549. Oh, the Ofra no Bodin. Ofra bit my Bodin. Bodie be a flame yakusi. And answer Kwabna Agyei. And answer Kwabna Tofu. Ofra the Bodin. For saying Agyei will fear her. Bompire Goodin show. Papa and the only Miss Nipper be Mubra yo Mudin. Omubra nyina wasasi wesu yo mudi 0549 687 100 0549 687 100 0549 687 100. So for Andrews mi wako aba mubacho onwe de ya chepa Namizu nshira mana mpa ebo ahuda ne de nyina mo de etaye chi se de twere na kan se adichin we wo se ye de osoma ye no adwuma eno ntimi ade a ye wo asase we so obia ye beto no asase we so bia ye pass through person so for and
hwe de nyame de ma wo ene anopai se ne ye tie ko enche nanso wo kasa no obi betimi afre because eye word and prayer wo fra no wo bodin ye fra mi sei enumi bi e dedin so a emma wuntimi nde wo ho no bompa ye wa mam na Awurade Nyankopon de adanse e de ama wo 0549 687 100 and I say 0549 687 100. So for Andrew Siango. Awurade da wase ene anopai awo mpempem so awadi abeti papa yebetie wasem yesra wo sama asem na bere tumi mu ene ahoɔden so akoma bi a ayɛdene Awurade yesra se fa nsaka onipa bi a wanam wɔ haw mu ma wasem meyi nim frim Awurade na meso fa wasem bra ma bra me ho ase na anopai ho nkonkoro se wugya me ameye nipa sem nti Awurade so me mu na fami mu kasa fa kyerɛ wo ma wei ɛne ɛsrɛ wɔ dɔba Jesus Christ din adomenti amen wo so betimi afrɛ ma mo frɛ ba me score no betimi afrɛ na so for bompa 0549 687 100 0549 687 100 wo de wo frɛ ya wo se me paacho ye frɛ me aso mesi se me mo ba bi a wo frifiri so for ma me nkɔ ahoma no so ene no wo se ye bompa ye manyame ma because hello good morning me paacho udi abena nyama so for bompa ye ma me abena nyama bompa ye ma no so for bompa ye ma Jesus Christ se Awurade asisa Jabes Astoria amanie bi a wonnam mu Jesus ene ewe Yesu Kristo dinemu Jesus enumi biara ya domi we Yesu dinemu Jesus name enumi din bia ya yefri wusu we Yesu Jesus name enumi din biara Jesus ya yefri wusu we Yesu Jesus name afeya di ensredi atowso we Yesu dinemu ewe Yesu Kristo Jesus Christ se edi bi da so na do nsa so bidim na nyei ya Jesus name ena ya yisadi na firi wuso Jesus ya di ensredi na atowso Jesus name abia bi a wo besom enya nsira Jesus baby a wo betena ensira mbra ho ewe Yesu Kristo dinemu adomenenti amen nyame nhyira wo pa me ma me nyama ususu betimi afre 0549 687 100 kwa homa no so hello me pa chodi me pa so me de abana sewa so for bompa ma abana sewa ma me Jesus Christ Jesus Christ di ipeja wo do kwa Awurade mashikata la brosha abusua mu di boni bi a wo ho Jesus name na edi emaba wa chi ena anopa ye yifri wusu wo Yesu dinemu Jesus ena anopa ye yifri wusu wo Yesu dinemu Jesus sa enko besie Jesus ena ya yifri wusu wo Yesu dinemu Jesus name enko besie promise and fail ya yifri wusu wo Yesu dinemu sa ma wari yentimi nkwan kwesi awieye ye chemo Yesu awadi guo awadi chaye ye chemo Yesu dinemu Jesus name ya tumi afri wusu wo Yesu dinemu Jesus name was it by my name you will cast out demons my God etim boni bi adawoso Jesus and name the Yesu dinemu yes Lord ya tumi wo Yesu dinemu ya di ensira wo Yesu dinemu na towoso my God ewe Yesu dinemu adomenenti amen nyamba nyame nhyira koso eti Katakyie live worship what onso so betimi afrem na so for there also nyame asem oba no 0549 687 100 ofre ya wo de bawudi no mi bia da din so biara and nedran kopon benam ni divo so ama no me na free ho papa yenko amen ede wo nyankopon asia no pray na eye ni bi se Awurade nyankopon so ama ya pinya amen said the young woman amen change my story Lord amen Awurade answer your story amen
Katakyie live worship. Awurade ayɛ ne yie. Ɔsesa ne story. Amen. Ɔsesa ne story. Nene yɛbɛsua biribi afa efiri ne ho. Amen. Now in the olden days, Katakyie live worship. Awurade ayɛ ne yie. Deɛ asi ɛwɔ saa ɛhɔ nom no deɛ kɔɔ so ɛne yɛde tu ne din. Amen. Enti Jabes no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ yaw mu the pains a ne maame kɔɔ mu no ɛne ɔde too Jabes din. Enti this name bɛnya nsunsuansoɔ ɛwɔ Jabes so. Amen. Enti deɛ na ɛkɔ so deɛ na esi saa berɛ no ɛna no ɔmo de tu din. Enti sɛ na yɛ ɔko berɛ a ne ato din bɛdi ako. Hallelujah. Enti which means that in the olden days ade ɛkɔ so no ɛna na maame no ɛde tu din. Na ɛnɛ yɛbɛsua biribi ɛde afa Jabes ho. Ne ahyɛ deɛ Jabes yɛ adeɛ baade ɛyɛɛyɛ. Na wɔn nso wayɛ bi na aboa wo ama edin bi a da wo so a ɛha wo ɛtete wɔ no. Edin wo hia. Enti Awurade bɔ adeɛ nyinaa no ɔfrɛ Adam sɛ ɔntoto din. The Bible sɛ ɔto din ne wieɛ no Awurade hunu sɛ sɛdeɛ yɛfrɛ adeɛ biara no saa pɛpɛɛpɛ na wanemi no. Enti which means that edin ɛyɛ adeɛ a ɛho hia. So Jesus edin no means the anointed one. The anointed one. Jesus. You will say, by my name you will cast out devils. By my name you will cast out demons. Ewe Yesu dinimu. Amen. Nti 1 Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Yesua bibia fa Jabes ho. Yatuni do say change my story, Lord. Anopai Awurade bɛsesa obi a story. Awurade bɛsesa otebia sɛdeɛ otie amane a onam mu. Awurade bɛsesa wo ɛna anopai Awurade bɛyɛ wo foforo anopai. Ebia nipa mu yɛmfa wo nya hwee. Ɛna mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ Awurade bɛsesa wo dini na ɔbɛma wo edin foforo. Awurade bɛsesa wo dini na ɔbɛma wo edin foforo. Edin ne mu nome no ɔbɛyi afiri hɔ. Hallelujah. 1 Chronicles chapter 4 verse 9. 1 Chronicles. Okay. See, Jabes was honorable above his brothers, but this mother named him Jabes, sorrow maker, saying, because I bear him in pain, I bore him in pain. Hallelujah. So Ahanechra said Jabes was honorable. Katakyie live worship. Which means that in the past, Jabes was not honorable. Na ya muno. Amen. Ni amfane nya hwe. Why? Because na obre ewa abrabonim. Enti sorrow maker. O maame tu ni din Jabes, which means that obetia wo the ho sa akosi se. Obewu afiri asase so. Efiri se yaw mu na ne nade ye ade abade ede wo no. But enemy person me catch them say umuya akwanya ye de abade e wo ho de ma wo. Se edi bia da wo so no ubetimi asore na wadane no me ye de abade e wo. Se utena ho a epenya nsunsuanso wo so. But se osore a entimi nya nsunsuanso bone e ye de abade e wo so. Into which means that the name no near negative impact be at the body and in that name now so no you benya positive impact at the body
Inti edibia ya de tu bia no ye fedi na ye benya negative, ye fedi na ye benya positive. Hallelujah. Nti bra ya wo ya bese no na edi no negative impact na wo mu no eni na enya nsunsu aso ye de ba de e wone so. Hallelujah. Nti odi ni suo osu watina sidi abreho. Jabez was not honored. Baby obeko no se ma we akonya tena so a ye ma na akonya. Amen. Nene ye will be what young can say, ya sitting them. Ye on non crofo, but woka near the wagina actually. Why? Because we need him. Amen. Says ya, Mijina, Samene, His Excellency John Dramani Mahama Kobebia. Ye bell on nano, asking me why? Because of his title, because of his name. Amen. Inti edi ya dia ehwo ya dia ba de ehia yie pa awa asase so unni dia ye nimu. Praise God. But the moment obesa se upeja no ye ti wudi ti aboda spider obi nwune da ba onim se no ye dia ba de otie. So Jabez didn't negative impact no. Katakyie live worship. He didn't change his name Jabez, but the negative impact in the name was being changed. Hallelujah. Nidi Jabez and Yansesano, but a dinimun sunso boneno, and no na dia bade esesaye. Tie betimi afrewe ya bebrese, but ubetimi adiye. Sa wuti tum sa obasa obebra obebre ba sa wuti tum sa obasa obedi ya ye betimi afrew sa din no but still na wudi ye. Hallelujah. Yes. Nti edini munsunso bone no na Jabez. Amen. Na Jabez na otini so oye adwuma ohunu so obrewa abrabom obrewa abrabom oye adwuma bia baby obekọ akotena no ne atu no efiri se senka adwuma mu ha no obeba na niema ekoso ono nko aba eniema asase ye basa. Hallelujah. Okọ obi abrabom na niema asase ye basa nti wo ba bi okọ bema bi abrabom a na niema yeye ye obi so okọ bema bi abrabom a na niema esai. Hallelujah. Obi okọ obi abrabom a na niema yeye okọ obi abrabom a na niema esai. So you bad luck. Hallelujah. You will be one of my abofra bi one of my ya wo ne papa pono. Why? Because ya wo na ne papa adwuma nyina ya de bade e born. Praise God. In that very act, o ma me wo no o wo ni in pains. Which means that no wo ni nnuanom nyina na bia na fie ye. Bedu Jabez so o ma me sha senyin sai no o ma me bra ya. Kosi se wo Jabez. No se ne sa de awo. Metu within Jabez, which means that obebre ubesu. But Bible says he was honored among his brothers, and he monyam yade bade eba Jabez mu. Afei yade honorable yade eso de din so. Ono ananka yemuno ye boni din wie. Now honorable abayade bade abesoso. Praise the Lord. Ebia yemu ye body we but enemy person me catch na me say awurade di din foforo bi be mawo na edin no afi obi hu a ode anitie na besia wo obi nimu a edin say obe onaw. Praise God. So obi nimu a emfa wo ni se de wusika wo wote ba se udin ye nimu a edin say obe onaw. Amen. But see who said asumasi ni afei no obi asase eh yes our boss yes when ni asumasi yes when ni asumasi. Amen. The person me kire we say persistent prayers changes curse into blessing. So okoso bompaya empaibo
ɛsesa nneɛma. Hallelujah. Mpaebɔ dane nnome ma ne bɛyɛ nhyira. Praise God. Nti na meka sɛ adeɛ bi yɛwɔ negative and positive impact na yɛdeɛ baade ɛwom. Nti sɛ yɛfa curse a the opposite word ɛyɛ blessing. Hallelujah. Sɛ yɛfa blessing a the opposite meaning anaasɛ deɛ bɛtumi ɛne ne kɔ ɛyɛ deɛ baade ɛyɛ curse. Praise God. Nti sɛ wofa curse a curse na ɛbɛdi w'akyi. But so far blessing na nhyira na ɛbɛyɛ deɛ baade ɛbɛdi w'akyi. So now Jabez prayed unto the Lord. Hey, yɛwɔ nomi nipa bi ntumi nsesa na agye nyame. So Jabez hunu sɛ adeɛ na ɛha no ɛyɛ honhom mu adeɛ. Nti ɔbɛ consult Awurade. Ɛna nɔpa yi sɛ ɔbɛ consult Awurade a sɛ ɔbɛbɛ Awurade anim na waka deɛ wofam akyerɛ no a ɔno no ɔbɛgye wo. Ɛnyɛ me a megyina ha yi menni tumi bi asɛ mɛtumi de agye wo, but ɛwɔ Yesu dini mu ɛne yɛbɛtumi agye wafiri saa ɔhaw no mu. Ɛwɔ Yesu dini mu ɛne yɛbɛtumi agye wafiri saa nnome no mu. Mimi dini mu yɛntumi nye wo mfiri nnome bia mu, but in the name of Jesus yɛbɛtumi agye wo afiri nnome de abade ɛnsɛm. The Bible say obeye no me said yebeye de bade yebeye nhyira. He became cursed for us to be blessed. Obeye no me said yebeye me no me no yebeye nhyira. In the ena no pray in the name of Jesus. And ye de Yesu dini na brewo e dibi adawo so enya papa ye de Yesu dini to said in so Yesu dini a pepa no me Yesu dini a eyi no me Yesu dia ede ayaresaba Yesu dia ede watia bana ene sadi ne ne ede ma na se obaji Yesu ede a enumi di abebrese ohaw konana yare biara ebefiri wo so akọ. Bible says Jabez was honored. Hey, so which means that na ye mu Jabez. Hallelujah. Bro, tenebra Awurade nkyɛn. Jabez sutre Awurade. He cried unto the Lord. Balika satadaba. Ɛna no place obi bɛ suo tre Awurade a. Hey, so obi bɛ suo fra Awurade a. Man te katadaba. Ɛyɛmɛ bi a wonam mu no ɛno mi din no bɛyɛ firi wo so. Ayabusua we deɛ Oku aware a obi fira me bompa man sa na me ba man Katakyie live worship. Amen. Awurade ayemie. Hwɛ we de oku aware ne asa de waba. Wo yɛ dei enyeyi. Suban ne wo hɔ de. Obi suban nya ban so na ware ye koyie ma no pa. Amen. Wo busua bu wo no ma sa na tie. Why? Because baby omudu omuti ko hyɛ no. Tumi na ware ema no omuwo mu ni nyina ɛna wo yɛ bɛma nso anu atɔ nsabura ma wo adwentwen ntu yi adwuma unhunu so, but ɛnɛ sɛ ubedi Yesu adi a na bɛyɛ de Jabez yɛ ni bia saa ɔhaw no bɛfiri wo so akɔ, saa amane no bɛfiri wo so akɔ ɛna anɔpa yi wɔ Yesu dine mu. Nti in the olden days, which means that Jabez mo breso no de besi no in that very act na they are two within. Jabez sorrows obesu obedi awerɛhoɔ, but he was honored. So Chronicles I want to aswemu no Jabez de ansa no wɔ brɛ ɔdɔ kɛseɛ ne wɔtwa ketewa bi man di kabra dabadaba woyɛ adwuma te sɛ ɔsono ne yɛtia wo ka te sɛ ntatea. We yet you make a seer, but what can't be idea about Israel? Your bed, you many more now, but you tell Kaka to Abby. Yet do we young brute to a human? Near Mouse Kaka to Abby. Open us out. So one penance out the Indiana no pay, sorry, because Jabez is sorry. Kadima Sadaba. Bible says he was honored. Katakyie live worship. We yet you make a Awurade near the Tatia Katuya. Near the amount. Jabez is doctor here.
ne wɔtwa ne ketewa bi kadisa labradosa sɛ awurade nsira ba wo so a wodɔ ketewa bi but wotwa ne kɛseɛ. Bible say Isaac dua odua aba or started farming. Jabez dua ne wɔtwa ne 100 times a year, 100 times a year. Obi twa ne baako pɛ but ne wɔtwa ne 100 times a year because of the blessings. See, a curse is to be empowered to fail. And this year the no meeting so everything so better me ako with him. And yes, a curse a blessing to be empowered to success. And this year instead of so and found one year to maybe away and found was sentient now better and found was some now better Ubeyansra but no matter was so Ubet me a bank manager but now that's so bread Ubet me a lawyer but now that's so bread Ubet me a year to our minds but now that's so bread. It's a blessing about Sua. One go school but school kono and to me see better you find that Obia go school or could PhD but Obia go school Sika Kurano Krabi into me person me catch up say and no me is to be empowered to fail. The empower say to me be na how we say would you be you will fail in life. Labasuka branda labasa Bajabe sample Waya fuo Kesia Okwane eno baye ni nyina pro Senso se twani obeka Otimi twagu obi ameto na guwa na sei Esei wi anzane abase nke ebefa Ene wa wo fa sa amanie nim wa experiences ukofa niam be gusto ni mu na I spy ya bomba ya diama wa no pay ewo Yesu Kristo dinimo e kadini bi adawo so so de ukofa niam be gusto nu a niam ne be sai ansa na tofo aba but na mitina Yesu dinimo edina sisa no me no edina sisa no me no edina mama brofo ba fie no and the setting na yechina mo and the setting ni ade bomba ya diama so ukofa niam ba na niam ni nyina espa and son at of Waba and the Yisa meeting of River the Inshradina and say in the Padoma ever Pusua Ustronima ever Yesu Christo so we never be so quadia duro and or the empower Joanna so what you man and conformer no the Pianan Cosra and the Sire Durano in neutralizing the Yesu Sire Durano in neutralizing the Yesu and then what Jesus did send the pakura kwa dia tudo ana wadechu wa customers and that ya pompa ya yesterday yes sign jina tuo yes sign nyoma yes sign jina tuo yes sign nyoma ewo yesterday Jesus demo me hunu sade no ejom obi akwaji aduro se ni nia no de nsai ti sentosi no obefa no ni nyina apro no what say but eno no pema me sorry what empele we makata na basa me say Jabez ampele sana ni monyam bi wonimo sana ni monyam bi wo Jabez mo sana ni monyam kase bi wonimo yes lord sanko tena wa enko bi bebre wa brabonimo ba sana urade afra ne se Jabez meyi na busia na won sa busia na ni monyam eduru mira bi a wo ye kowensani but me pesa me ka tena wo se urade wo nkonkro ba wo so a wo ba ye niam kase enti na obonefo no ode ansanoma to wo so but na no pay me pesa me ka tena wo bi se se obama ho kwan se obama ho so na se obe so de na wo so afra urade se urade e na no pay wo me mapa urade be hu no mapa so be was under se urade wo ya be se mapa na so was a sound story there and there was urade be se san wotebia wotina bi urade be se san manti kabada basa
Le mahanti ikapa. You have 1 Samuel chapter 4, verse 19 to 21. Katakyie live worship. Which is Eli Mamienu. Na penny has a yere anyam. Na omuni Philistine for coin. And a Philistine for no. Ete apamada kandi ade bade. Every woman sem. Eduru ono. Na ne yere nso yade bade. Anyam. Okru na mu ni kunu no ewui. Okru na mu ni na sebe matesi afa apamada kano. And as an act of covenant ne ko Philistine live worship. And ofiri na konya so. Bu Rollins na ne kon war over na chi. And wo wiye. Ti oba ne tese ano. And na won so aka na ye gina wo. Nti ya gina wo ne wiye ye no. Na ma me ne beka nche sam wani nyine wa wo oba bema. Na sini na gina won ka kire na pe hu so wo bema na otu ni di Ichabod. The Ichabod means the glory has been departed. Hallelujah. Ya fire ni monyam ya de bade eko Ichabod. It which means sa abofra ni banyina enimonyam ya fra na enimonyam bade onye bi da Ichabod. The glory has been what? Departed. The glory has been what? Departed. Man di kabrada basata. Imanta lagadabadaba. Le maskopali bidiata. It is a dino. Si a sano near restore no. Yabe friend kabo. Means the glory of God. Hallelujah. But your friend Ichabod. The dini positive near kabo. The glory of God. Ichabod. The glory has been departed. The animonyam no eko. The abofran animonyam ye friend animonyam padie. Onya bita. Ntuwo the course wo ho no. Ene o ma me de ato abofran ni bi. Enti element be carbon. Ahonwom be carbon. No ma fa negative impact no. The course no the course no ye de awreho. Anim guase. Ti ano ne de ato. Ti sa de na ewom no. Eno na ebe ye adwuma wo so. That is the mystery in the name. And then they say you do dear to Ichabod. Jesus. Yase sana ya ne kabo. Amen. The glory of God. Jesus. The glory of God. Ewurade ni monyam. Elokatu. Amen. Elokatu. Amen. Abrante elokatu. Amen. Ewurade ni monyam elokatu. Amen. Yeah. And tenase. Ema wani ema nsai. Jabes antenase o mama. Jabes antenase. Osoro no obawurade mpaye. Bible say obawurade mpaye. Obawurade mpaye. Osia wurade. Se ubetie mene. Osutre wurade. Osia wurade se ubetie mene. Na se watre ma asiem. Watre ma asiem wa. Wama ma asia ye kasia. Hey, which means that no one will be banisha. And the wurade be ma capacity na ye kasia wa. Amen. Pali kaso branda da badaba. Na se na me ni obi din komo na asem o ka kire me say akukọ onum minimum no onum nsuo kakra kakra so na me kire say akukọ capacity no no bad me ye so no. Hallelujah. Nti me capacity ni ye de abade eso. Tisa wuti tu musa wo ya akukọ Jesus. O capacity be ye ketu e bi. But sa wuti tu musa wo ye wo so na e wo so capacity so. Eye kese. My God. Jabis hunu se tabi edina dame so no. Papa wo ba papa ne mpesa be ye de abade e bepam. Boni na be ye kese. Boni na be ye kese asene papa. No me ne oye kese a che papa. Na me sore. Na ma tane no me na fere me din. Katakyie live worship. Ewurade ayemye. E masu branta na badabadaba. Ya bompa ya no pe. Bible say Jabez Ewurade mpa. The Bible ne say and the Jabez he was honored. The man ni monyam ye de bade. E bra ni mo.
yɛbɛtumi afrɛ wo menka ne sɛ wisdom but na wisdom no ɛyɛ dimpa o but ne yɛka kyimifoɔ paa ɛyɛ wa meka mystery bi akyerɛ wo with the wisdom pounds, with the wisdom pounds, nyansa yɛfrɛ ne nyansa adwene nim hallelujah ɛkyerɛ biribi wɔ wiase ɛdin ne yɛ papa but negative Katakyie live ɛdin na sesa Agyei yie. hallelujah in the realms of the spirit asesa praise God yɛbɛtumi afrɛ obi dollars obi di cd na cd ayɛ yɛsene dollars praise the Lord which means sometimes so sɛ hase paama onsɔre te sɛ gadabes ansɔre nka ɔbɛhu sɛ yɛwɔ din bi wɔ hɔ nom a sɛ tumi ha nipa abrabɔ nyɛ dabes anka yɛwuru sɛ nyɛ chronicles ɛna ɔtwerɛ no ɔrekɔde saa deɛ wei a ɛnka yɛwu no da sɛ saa wɔntoatoa som yɛwɔ obi wɔ hɔ yɛwoo no a ɔhu no ama no praise God na mmom bible sɛ ɔsɔree ɔbra awurade mpae anɔpa yi sɔre woatena ase akyɛ dodo enti na nneɛma ɛsɛe no anɔpa yi sɔre wate brother anɔpa yi sɔre yɛfrɛ wo gangster yɛfrɛ wo winsmoker yɛfrɛ wo wanwani edin bebree ɛna deda wo soɔ bada na mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ wobɛsɔre a saa din bɔne ne yɛbɛyi afiri wo so afei yɛbɛfrɛ wo ɔsɔfoɔ afei yɛbɛfrɛ wo evangelist afei yɛbɛfrɛ wo teacher afei yɛbɛfrɛ wo doctor yɛbɛfrɛ wo nurse engineer hwɛ sɛ na Mary Magdalene a na ɔyɛ prostitute no sɛ ne wɔhyia Yesu a sɛ na nomi bi bɛsesɛ afiri ne so ama na ɔbɛyɛ evangelist sɛ na ɔbɛyɛ yi na nyame asɛm paa ka ɛwɔ ne mu papapapapa but na ɔbɔnefoɔ no mpɛ sɛ ɛbɛpɛ no but ɛna ɔsia Yesu no saa ɛnome no a na ɛwɔ din no mu no Bible sɛ Magdalene ɛkyerɛ wɔ bi a yɛto ahonhom nso ɛfiri ne mu she was named Magdalene ɛkyerɛ wɔ bi a ahonhom nso yɛ deɛ bade ɛfiri ne mu akɔ which means Magdalene na ahonhom nso na yɛ deɛ bade ɛti ne mu na Yesu tutu ahonhom no nyinaa firi ne mu deɛ wɔyɛ no ɛyɛ honhomfiri bi na baake enti na ɛma wɔ live negative life but sɛ Yesu ba wɔ abrabɔ mu a ɔde positive impact na ɛba enti ɛna yɛde Yesu ba adwuma mu hɔ ɛna yɛde Yesu ɛba fie hɔ ɛna yɛde Yesu ɛwura baabi a wɔte no yɛde Yesu wura hɔ ɛnneɛma bɔne bi a wɔ hɔ no ɛbɛdwane afiri hɔ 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 Jesus manti kabadabasa kasa awurade ɛna nɔpɛ mewɔ w'anim negative impact biara ɛwɔ m'abrabɔ mu na ma me brɛ sɛ mebie ma no na sɛ mebɔ me nsɛm na sɛ mebɔ mpaya saa negative impact no yɛyɛ ne positive yɛdane ne yɛ ne positive yɛdane ne yɛ ne positive yɛdane ne yɛ ne papa bɔne bi a wɔyɛ abrabɔ mu na ɛha yɛi na tete yɛi sɛ yɛbie ya no na yɛbɔ mpaya yɛdane ne papa yɛdane ne papa ɛwɔ Yesu dene ma biewade ne bɔmpa yɛtana kadabra Yesu Christ, biewade ne bɔmpa
Yes, Sakatadabosa. Pray. Any negative impact that is disturbing your life, any negative hand, any negative name destroying your life. Rapadadabadaba. Hapenetafosa. Imantanagados. You are the bumper. Rapadadadadada. Yatanene Papa. Yatanene Papa. Yatadadabadaba. Yatadabosa. And no me be able to anymore. And no me be able to anymore. And no me be able to anymore. Yatanene Isra. Yatanene Isra. Yatanene Isra. Baby, I want a bumper. Baby, I want a bumper. Baby, I want a bumper. Yatadadabadaba. Yatadadabadaba. Rapayandalaba. Rekadabadaba. Radadabadaba. Jabi Samplo. And you also pray. Emma Yadian Kalantua. And pray. Emma Ekan Kalantua. Sarena Bampa. Yadadabadaba. Ratayadaba. Change our story, oh God. This is your story. This is your trivia. Atalabadabosha. Rababababa. Yadadabadaba. Rapayadaba. Radadabadaba. Rapayadaba. In the name of Jesus Christ. Yes, in China the power. Yes, Lord. Bible say what go where didn't naseno. Bible say ensanesa. Na omensuo dane wine. Bible say we chewi o say adana makipu papa ya. Na mama ya no mo dia nya dane sa. Hallelujah. It means that say yes ba braboni mu a. Eye de. Abraboni ye de what? Esesa. Intend me person me come for yes de ma. Sese wo baba brabomu a. Onu na de dia dane ye de ba de eba. Brother wa hu odin to me ye. Sister wa hu odin to me ye. So what wa hu odin ye babu kwase a. Jabe de na hu odin ye ye. Ode na hu odin ye ye. Ode ni nyansa ye ye. But emu bia anya ye. E ho no wo so de no se da bi. Ma me nko awurade animo. Na me ma awurade mpaye. In the Bible so ba awurade mpaye. Na wo se awurade nyankopon bo. So wo betre ma asieba. Wo betre ma asiema. Wo betre ma asiema. And ya mpaye. So ba tuma no branch na ya ba ko a. Wo benya ba ko aka ho. E be multiply. Blessings brings multiplication. Ensira ede dodo ba. Ensira ma na ya dodo. Enti se Yesu ba wa bra bomu a. Oba ya dodo. Wase mesira ma. Wase dodore. Aya se empoano anwea. Enti etre wo se urade sira wa. Se wo ade ba ko a. Eye dobo. Se wo ade miensa. Eye triple. Enti ya bompa ye ne day. Kasa urade. Kasa urade. Ewo mabra bomu. Humi mabo. Ewo mabra bomu. Humi mabo. Onu no betimi ewu mabo. Urade humi mabo. And na me pese wo sugu urade so. Ka tire urade so urade humi mabo. Usi urade ministry ni mbe bre urade humi mabo. Have mercy. Sabu tina wa ebeye sa. Ba sabu sorry a. Ene e mabese sa. Kasa urade. And I no pray. Humi mabo. Lift up your voice and pray. Lima handi kabadabos. Hey. Lift up your voice and pray. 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 The mercies of God. The mercies of God. The mercies of God. The mercies of God. And Radia Mabra. Rakaya da Bosa. And Radia Mabra. The mercies of God. Lift up your voice and pray. Rakayanda labadabosa. Shout. In the name of Jesus Christ. At times they will come in the 2D. They will come into being warrior, your friend is a sujani.
apana no woman bi ane bompa ye de ma no o yare wo sa o ha no afem so fu yi ni o ma hwan ni a o se ya osa enam se na wo tese wo osa na ye ni abrebo ho pa ye de ma wo no mi bu se wo na efre wa o se ya osa papa wa na me ka telephone no hallelujah ya osa se yes so ope yare no dia wo komo no nti obi ni sika oh Jesus the friend ohiani so obi be ye MP your friend na the honorable asoso so obi be ye osofo a your friend na the osofo on the title no reverend minister prophet near the aye de ba de the aka ho hallelujah amen but unye obi a ye bow din wiye ugo nipa ne hu say unye obi a unye obi a basa wo tenase a Jesus ebe ye sa de amount basa wo sorry a Jesus o man no mo frɛ wo say unye obi a no afedi obeba ibe ye obi de ama wo mo Yesu a Peter say Yesu a mo to ne kene ye no ebu a mo bantofo to ne kene ye no enne wa be ye tuase bu otitiri bi ni bi mo ana mo bubu afoi asori aye de abade anante udini ye beba udin first ye come bi ne ye ba udin bi ye ma wo kwan ma wo mura ho ebi ye nim wo e asoma si na asoma mi o e wono me de pe ba bi gina no aba me pa cho ate kokko so nana and was offer any diakonia tenase because of the name Katakyie live worship so when you ready emedino hallelujah yedianidie emedino Jesus. mimijina yesa masuma obi a obi obi a wo ko wo ma wo se de besi ya se wase mu wo see what man dia Santi na dia ba ko to ke sa wo po se poti no puta wala fa sama Bese me ka kire se awurade a wafrɛ wo no sɔfo mu aba mu onyame a wafrɛ wo no ya gidie wɔ ne mu na obepagya wo na obɛboa wo na obɛyɛ wo yie Jesus. hallelujah Amen. isi onyame a wabɔ odi afrɛ obɛyɛ wo yie Amen. amen oh praise God Hallelujah. oh hallelujah Amen. yes wasi mi dini mu obetutu ahom bane ti Yesu din na ye didi ho hallelujah Amen. sɛ nye Yesu anka yawu amen sɛ enye Yesu a anka asɔfo bebree ɔma no anuane bɛbɔ wɔn Sir. ma me nka no kora nkyerɛ bare wɔ Yesu din mu ɛne yɛn nso yɛnyɛ adom ɛde abɔ adom so amen yɛmmɔ mpae Awurade yɛda wo ase sɛ wode w'asɛm abɛdom yɛn yɛsua biribi afa w'ako agya abɛsi ho ayɛbɔ mu yɛte aseɛ sɛ agya abɛsi fa wɔyɛ wo mu ɔfa amanehunu mu na nso ɔsu frɛ wo Awurade obi biara a wɔtie yɛn a ɔsu frɛ wo ɛna nɔpa yi Jesus Awurade tie no Awurade gye ne so Awurade tie ne ne Awurade tie ne ne Awurade tie ne ne Jesus. ne hunu ne mmɔbɔ Oh. ne tere n'ahyia Amen. ne hunu ne mmɔbɔ Yes. ne mma ne so Amen. ɛwɔ Yesu din mu adom ne nti amen amen rich mo bia keyboard no so bo keyboard no rich mo bia keyboard no bo keyboard no be bo ra wo so ni Pastor Agyei United Gospel and there's some mommy Janet over here. Tibia will be as Saudi as them out of Mount William Coupon. You are no way be the amount. You are no was a
atamfo anim awurade atamfo anim akuase wade wafu wo amane wo sɛyɛ ne anim kuasie mu no ɛna no pɛ bie wano sɛ wo dana se ɛna no pɛ bie wano sɛ wo hwɛ ne bi ko anim nam ɛsan sɛ na adom na dɔyɛ ne yɛda so yɛte aseɛ na yɛn so yɛ sɛbi Richmond boy da mreku ni nie wone be Richmond mo nie ye dia se denyi na mano dana se Katakyie live worship. Richmond be keyboard no see nie yes Richmond boy chiro ona mo foni jira keyboard na mo foni jira che Richmond boy chiro mo foni be jira mala da my God and honeymoon now watching essay and say I want to know and I had a see honeymoon now watching I'm not paying more my come for you la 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 honeymoon now watching essay and say I want to know oh my nanasio honeymoon now watching Katakyie live worship. come for you. Honeymoon
Anopaya sorry wo nyamye mama wo fata ye wo maye wo tu yes sorry wo nyamye mama wo fata ye wo Pay us all your sorry, oh, Namye, Mama, oh, Fata, your motu, and I'll pay us sorry, oh, Namye, Mama, oh, Fata, your pay a sorry, oh, Namye, Wama, oh, Fata, you go to Nano pay, oh, my sorry, oh, yes, sorry, oh, Namye, Wama, oh, Fata. Cha
odi ni moja na chio moja na yefefefe amana ya de yeho moja bi reach him Calvary power moja ni mo moja bi reach him Calvary power moja ni mo mama yetu se moja bi reach him Calvary anopeye power yesu moja ni mo wa wo pe my name to se moja bi reach him Calvary power moja ni mo anopeye ntwe moja ni mo moja ni mo moja ni mo ebona tu mi ni na wo tu mi wo moja ni mo yesu ni moja ni moja ni mo moja ni mo na tu mi wo tu mi wo tu mi wo tu mi wo Jesus Christ moja ni mo tu mi wo to me wo Jesus moja ni mo kaudi wo faudi wo Jesus moja Jesus moja ni mo faudi wo anobai faudi ni na wo faudi wo Jesus moja ni mo moja ni mo anobai Yesu ni moja ni mo ana anobai moja ni mo moja ni mo moja ni mo moja ni mo Yesu ni moja ni mo moja ni mo na tu mi wa Katakyie live worship.
wayenyo na kanipa nyina nimsa media binya yara so wara dia akonjweni ni pachene na wojre no na one way so yase awoni ni ya batabio awoni ni do wa da wasio mi na popo enti me na waye mi se ye wa ni wo tufuwe me ma usuo me da wasio mi na popo me na enti me na waye mi se ye wa ni wo tufuwe me ma usuo me da wasio mi na popo enti me pa na waye mi se ye wa ni wo tufuwe me ma usuo se no kwa na meto baby amadu ya ye no kwa na meto se radio ma me ho amase asido radio ma me ho amase asedanyo kwa chese January no wo ko ya nso ya nwu yes ya senso ya sorry biem awurade ama ya ho amase asido awurade ama ya ho amase asedanyo kwa na meto asedanyo na meto anope ya yeyo se awurade ama me ho amase asido awurade ama me ho amase asedanyo kwa every say wo come so memo mama wonsu wo ku wonsu wemo se awurade ama ya ho amase asido se awurade ama ya ho amase asedanyo kwa na meto ayeyo se awurade ama ya ho amase asido se awurade ama ya ho amase asedanyo kwa na meto anopa ayeyo chumo se awurade ama ya ho amase asido se awurade ama ya ho amase asedanyo kwa eniye da wase nyamye ye da wasyo da wase nyamye busumi muya yada wasyo yada wase nyamye oh we are saying thank you Jesus, thank you my Lord, we are saying thank you Jesus, thank you my Lord, we are saying thank you Jesus, thank you my Lord, Makadaya papa Russia de Kadaya papa Marata ya papa Malika rebe yapa Marapa papa Makodele breakable Marada kaya papa Shanda la la la, Weka baba bu shanda la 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 la, Weka pagi ipa anta, Weka bada bu shama la la la, Weka du sevele ketuma la hadikada, Reverse kafene kata, Reverse kafene ata, Rapantene kapa, Ratene kapa la kata talada, Appendini palusha, Weka fantu di ata tene kapa, Ratene
Kefenekosha, Lekapantenekapadiata, Retofalakatiata, Ramaskofadiada, Ipalanakata, Rapantenekapadiata, Lekapadaboshatanakatefenekata, Lekapadaboshapanabadaba, Reskefenekata, Rapayantanakatanaba, Sopaladaba, What I saw in my spirit is that Nyamia Pejami no de Makojina and carry. Na me won carry na me jina wono was a shade na me hwe.
ne mahu sɛ robbery bi akɔ so na police fo ne di robbers n'akyi ɛyɛ from enkawe ebesi ememe ya na saade ni besi sɛ ya mompaya mehu sɛ tututuo ne kɔ na no pimfo bi gina hɔ na tuo ne kɔ kan no ne ba no bedene osode ya sɔre nyankopɔn yi ye bompa ye sɛ ade bi a ya hyehyɛ ne sunsun robbery bi e bekosu biara na ɛyɛ because of opinfo bi ne baby nti si ye pesi ye yi wo mu firi hɔ ɛne ye ma saa ade ni be si atwema mahamu ade ye gina nyame tumi ne na hoɔden so e breki sadia no breki sadia no breki sadia no ade bi e pie firi nsuo mu nesi e be koso sa chaos no ye kasa o mo ne sha be bia wo free ba e bia ye kan sha on go back e wo yesu onipa biara otie Katakyie FM tie Katakyie live worship ye de woni ne mani na busuo nyina nu yesu mogya mu ato renche biara bie na num no osis ohwehwe saa mogya no minus you mogya ne nye asahye so de e wo Jesus Christ de ne mo also for Andrews eda wonyankopɔn ase amen eda onyankopɔn ase enne yakasa fa Jabes ho na yehunu awurade tumi ne na wanwade a oyeye e wo Jabes abrabom na na menim se wo sɔre yi mu awurade nyankopɔn wayɛ nneɛma foforo e wo abrabom menim se onyame ayɛ nneɛma foforo e wo abrabom na menim se enne de ayɛ enome bia awurade bɛsesa no de ayɛ enome biara awurade bɛsesa no Jesus Mantala Gabros Kefenebedebo Shadadaba. also for Andrews ye mompa ye ma ya boafo nyina Free affair community canteen but ma memfa we ntwem so obi pese wo boa ye no support ministry ya obetimi asend mobile money at the amaye okay ni enso ye de abo nyamedwuma no number ni 0549 687 71 00 0549 687 100 0549 687 100 a mobile money okay it is all percent or support ye okay na obo nyamedwuma na ye na kitwa bi enso asofo if 10 Ghana cedis ya kokosi de wankasa wa hoden bia no support ye na eboa ye number no ye mobile money ye 0549 687 100 okay 0549 687 100 o de wo send ya na wa test ye wudin se wa send sika say yenso ye ko ekotodwo ani ma ye bebom pae e de ama na wo de wadwuma a wo ye ene wakoma so ade bia so ayeden prayer topic so ayeden aka ho ne abom pae e de amount kitwa bia nsha wo de obetimi asende na de support the ministry no also for Andrews aba ye ko okay ye bom pae de ama obi a utie ene aboafo a omoso dwumadie mu se dwumadie enko enya hoden ne ntimi mfa wiase afa na nyina ye bompa ye de kan ama omo sponsor ye bompa ye ama omo Bible says the obesa ensu kuruwa ama onyankopon difo no onya odifo akatua na de osensu kuruwa ama otini ni nya otini ni akatua kire se de ye wuntimi ma emegina ha nye na emom no sika na wode sponsor eno so be boye ama adwuma no etinya pɔnne ntimi bompa ye de amu bia o support inhyira biara a awurade nyankopɔn etrogu
emu kyɛfa ɛnyɛ wo dea wɔ yesu kristo din mu ɛnsira bi a ɛtɔ ɛde gu yɛ soɔ no emu kyɛfa awurade ma wo nsa nka ɛwɔ yesu kristo din mu wɔn a wɔ sponsor adwuma yi awurade nhyira mo adwuma so sika mo yi de ba awurade nhyɛ mo anan mu awurade a nneɛma papa ne nea yɛpɛ firi ne nkyɛn no ɔnhyɛ mo anan mu awurade nhyira mo wɔnhyira mo adwuma so wɔnhyira mo abusua wɔnhyira mo nsa so deɛ mode mo nsa bɛsɔ mo nyɛ nhyira sɛ ɔbɔnefoɔ hyehyɛ yareɛ owuo bi ɛde atom wɔ kwan mu a yɛadome wɔ yesu din mu yɛtwam wɔ yesu din mu awurade ma na wobanbɔ nyɛ kɛseɛ mfa ma mo na ɔnhwɛ mo so wɔ yesu din mu adom no nti amen afei yɛbɔ mpaeɛ ma obi a wɔtie Katakyie obi a wɔtie yɛi de biara ɔtie yɛi yɛbɔ mpaeɛ de ama sɛ Jabes enya awurade animonyam a Bible sɛ na Jabes nya animonyam sene ne nuanom ɛnɛ ɛwɔ yesu kristo din mu deɛ wonni bie na wopɛ bi awurade mfa ma wo deɛ wonni na wopɛ mesɛ awurade mfa ma wo sɛ wonni kunu wopɛ kunu awurade ma wo bi sɛ wonni yere wopɛ yere awurade ma wo bi ɛnyɛ deɛ ɔbɛba bɛsɛe wɔ na mmom deɛ ɔbɛyɛ wo yie awurade n'anim deɛ yɛ ɔmfa ma wo ɛwɔ jesus christ din mu afei deɛ watie yɛ yareɛ ahyɛ wo soɔ awerɛhoɔ kɔnaana ahyɛ wo soɔ ɛka ahyɛ wo soɔ ɛnɛ wɔ yesu din mu awurade a ɔboa awurade a ɔyɛ adeɛ yie no ɔnyɛ nneɛma yie ma wo ɛwɔ yesu kristo din mu awurade ntutu anammɔ nsi yie ɔntutu anammɔ nsi baabi ɛkorɔn ɔmfa wo nsi baabi yie ɔmfa wo nsi baabi ɛwɔ dɔ ɔmfa wo nsi baabi ɛsika wɔ ɔmfa wo nsi baabi ɛnhyira wɔ ɛwɔ yesu kristo din mu wo a woyareɛ deɛ yɛ fibroid deɛ yɛ diabetes ɛnɛ wɔ yesu din mu Katakyie live worship ɛnɛ wɔ yesu din mu stroke blindness ɛnɛ wɔ yesu din mu deaf and dumb ɛnɛ wɔ yesu din mu awurade ayaresa ntɔ mo so awurade ayaresa ntɔ mo so awurade ayaresa ntɔ mo so ɛsɛ and these signs have followed them that believe ɛsɛ na nsɛnkyerɛnne bɛdi wɔn a wɔgye di akyi yɛbɔ mpa yɛ de ama wo yɛyɛ agyidifoɔ ne yɛgyina ha ɛnɛ yareɛ bi ɛda wo so yareɛ bi ɛwɔ di ɛnɛ yɛadome wɔ yesu din mu awurade asa wo yareɛ wo a wopɛ bɛ awurade de ama wo wo a wopɛ aware awurade de ama wo wagye so amen awurade de ato wo nsɛm wo a wopɛ adwuma awurade de ama wo ɛwɔ jesus christ din mu wo a wopɛ akwantuo yɛyɛ wɔ sɔreɛ na mehunu sɛ awurade nyankopɔn bie akwantuo kwan ɛde ama wɔ bi awurade bie akwantuo kwan de ama wo ɛwɔ jesus christ din mu ɛwɔ yesu kristo din mu awurade bie akwantuo kwan ama wo ɛwɔ yesu din mu awurade ada wase sɛ wayɛ deɛ yɛkaeɛ ne neɛ ntimi yɛnka nyinaa ma yɛ ɛwɔ jesus christ din mu ɛne yɛbɔ mpaeɛ Katakyie live worship awurade ayɛ ne yie nyame nhyira wo biara na ɔnyɛ obi akɛseɛ pastor Andrews Agyei ɛna ɔtee ne nka no yɛso dwumadie no so sɛdeɛ mekaeɛ no wopɛ sɛ woboa yɛ na mepakyɛ wo support nyame adwuma wayɛ number no yɛ mobile money 0549 687 100 0549 687 100 ɛyɛ mobile money ketewa bi a wobɛnya biara wode sɛnde bra fa w'adwuma ka ho anaasɛ wakoma so adeɛ so fa ka ho yɛbɛbɔ mpaeɛ de ama wo ne amaki sure so sɛ ɔsorosoro nyankopɔn bɛkasa ho no wayɛ wakoma so adeɛ de ama wo sɛ mmerɛ deɛ mensɔ so ama DJ Atenka nso aba abɛgyina agua yɛda Big Joe Phones and Accessories ase Master Latif Motors and Spare Parts Octave Music and Clerical Shop Joma Saving International School Vicky Boutique Eurabana Multi-Purpose Ejapata House, Octave Music and Clerical Shop, King's Metal and Fabrication Works,
ye da munyina mo se nyame nhyira obia no onye obia kase echina nyame ya adoma ye wo fie ha efiada de ye fiada meka chose fiada de ye fiada eye fire to fire is called to boom nyame nhyira no onye okese se wo je mre na wuti Katakyie live worship frida joda edikusi ni fiada so mama Janet en ede wo sode no ebre ye osofo Andrews pastor Andrews Agyei enso ede nyame asem me bompa ye wura mu nyame ya adoma echina eye fiada asori bekoso United Gospel enanwumre asori ekoso United Gospel Ministry ye wo emem your friend is a government school na chi ho na no udru government school na busa se open United Gospel Ministry akra be chi isa de bi chire wo so na se nioma bi how now person first of so so for mama so for Mike mama no mfa ne number ne tuja so for Andrews pa your number no na fa tuja ma to be person of free pa your number ne say number is 05999 37 549 05999 37 549 0247 51 68 02 0247 51 68 02 United Gospel Mama Janet was the power pack woman open Mama Janet so metonyo ma program bi say your worship program wa do birthday bi upo bi amana ba metonyo mo ase o so de aseda manyame so ahwe so ama afia be ka wumfie ho open Mama Janet number na so Mama Janet Richmond man Mike mame na so Mama mfa ne number ni ntudwa abrochie fo no mo hwe ni nyina no obi peso ja o frɛ Mama Janet mama o number no 0555 5 near me and sound 49 66 11 let's say for no obo 0 no abo 5 me and no abo 66 no abo 11 and no Mama J number no so bet me afre no nkranhye sem bi wa de ama no we do birthday bi so bet me afre no obeba program bia wo ye bia o pesa o frɛ no so no obeba me ankasa na me ye ne manager oh Jesus nyame show bia no nyo bia kase afre community canteen ma Benis Mama Do ma Lydia nyame shira mu nyina ma mo beje mmere so afre community canteen amu didi amu ne nyina bom ye asori nyankopon no nyame shira mu nyana no nyamo kase ye fra me nanada nko senior nyame ya doma china ye wa hasemre de me so ama DJ Atinka Katakyie live worship Awurade ayemie aba beji na edwa nyame shira bia no nyo bia kase makra